Good morning, and you are nominated out of full. Bema Obibiachi Eba Bema Ebre Bema Eyemobo Enkomo Twitwen so. Yenhwe ade bi sei. Ewo tronim o se uyi nyameso mpa firi hɔ a ahoni die mapa ene wo. Na eya na mesre bisa se adan na se oba eko aware na se okofa berima odi ne huni menka ne saa ana ebia ope life na yama ya se yewre afidie twro ne eka no emom by na ya tene tu oba no ekwan bisu afutubone ana ye kire ne se baabi a odi ne ti akowura no kameya pe akase ye pese ye kire ne se enye anything sebema di ne huni na one ne yereti ana se oba esiso na oware na okofa bema odi ne huni a empempi dia na enipa ne bita akase berma idie omwa wo ne tenti ne tetia ne sen efiri se eya na enipa dodo nya wa adwene bi da omutirim se bema odi ne huni ana obo life no ana ope life no die nipa bita aka ne se saa mema no enhwe ma enuanom emema ebre emema yemobo nanka ewiase de obenya ne se wasiso oba nanka oware na obenya bema odi ne huni ana bema odi ne kira eyiyi enso bema be we nyina na bema betu sa na mowi na yasesa ne din mekase ne din a wowo no ana ye din foforo aka ne din ho ifiri se odi ne huni ana open life ememe bre emema yemobo yenhwa de bi sei oba kọ aware pa yebose yeboje ne so ifiri se wakọ aware pa adana bema de ekọ aware pa na yesesa ni din edidin bi ata ne din ho se ebia sebi opaadefo na ewiase hwan ne kirifo asempa ekodo ememe bro emema yemobo yenhwa de bi sei oba ne bere mate oba wo madada bema wo madada eno mate o mwase no maware aware fie no se oba ba eye bone a na se bema koka na aye tabu ana aye abomination se bema ba ebde eye bone de a eno de amansanya wo kwan se omoka ifise wo ye bema ba eno de na ba ware ase ememe bro emema ye bobo yenhwa de bi sei se nyame hira oba no to ne nsem na obi na se ode boa bema woni ne ti ana meka se ode boa ni kuna na se wantimi ankana no antum ana odi ni nkomo ama epie fira wale fie ni dura bontene a empempi ya na futu a enamfo ni nuade mano no eya futu a meka se sebi egu aware na se bema die ewobi na ohwe ne yere se ne bema behwe ne yiri bia de a ene yese ne kwa so ha no ememe bro emema yemobo yenhwa de bi se ye okrom hai se bema ene na ware ene yere aware eso ana bibia da na kwama utimi nya ema bi e pa asem na da bia no they pop their nose into people's affairs na omo ka ensem bia meka se bia omunnim sometimes e bi kura timi chipu in say maami asumasi ana sister asumasi hwe na wamfa wo masika amuo wukuno ana wamfa hwe wukuno meanwhile no ubekomu no na sa nipa na wo no otufo no se sabi yetimi benefit bibi free emasika mu dia na nkono na nka ne makora dooso a ese gotimi ede ne masika eye bibi but ubehwem no na ono ane personal life a wode ti asase su no ne masika ntimi make impact bia wo ono ane life enso na oja hwa betu obi fu se onhwe no amfa ne masika amuo ne kunu
ana wamfa nhwe ne kunu na mebusa se bema de eye adwumaden ekurudua mu emema bi ko night bi ko day se bema ye adwumaden na se sika eba ne nsem ana wo ye adwumaden na onya ne sika mebusa se mpacho bema de onfa nhwe ne yere ana onfa nhwe ne yere ne ma emema bro emema ye mobo na me da bibia ya me de meka ne se so yo ba na oba asasi so no odom akoma Nyankopon ye wadom na se wunya barema sabi okuta etire aye de fa adwene ba enye tire aye de wi adwea na wada Nyankopon ase efiri sa mema na ya wo nta no so e wa asasi so na sa ma ne so meka se omo atimi tena se oba atimi tena se no wa decide se me de mesisui me ware barema me chen no me ware barema me ni age yepe ana me ware olumaya o chen me be 25 years and 30 years eye wa decision eye choice but oba betu sa na mo we nyina wie no na de ote ho no no aka atum no e proud say de ote ho no nani so oye okay no sa oba kura ya so besan aye no hu dua broni ai interfere ni nua bi ana na damfo bi aware simple because say aware na ni nua na damfo no mu no ebia na ni nua na damfo de okọ wet be ma wo chen no ana okọ be ma oni ni the same age enti otenasi na duru ba bia na odi niam bi compare niam bia na a little jealousy ahoya kakra e wo ne sempane but ontimi voice out e meka no kore enti afutu obonse da bia no otu aya odi nkomo aya wa advice na damfo na ni nua no but na odi ya wo nkomo odi afutu ya wo afutu and odi manu nua na damfo no just because say ebia asetra na ni nua damfo ne be ma ne tia na be ma ne modi ma obo eboa sa ba oni nitiniti no e ha na but ontimi mekanti no be fa kwa bebre so no de adi nkoma ense ne mfata na me ni nyina na ya na sometimes no eya mesere ne san ya areho if se sa ma ni nyina no me I call them sogrika walking ladies ladies de se de bia meka no kasa twetwe ni nkomo yi ye nya ne se ye de benyi obi kasetia ana de obi ani ba fom but abere bia try se ye betenetene ho ni a kyerɛkyerɛ ye ho niema ne nipa bi di nkomo bo baabi ana wo ka asem bi a emmoa barima bi asetane na ware a sabi wodi adwene ayeden ato ho efi se me kai se bere bi me papa kan se me kyerɛ me se oba wonimu nyansa paa no eya na ne kunu suru no ana oba wonimu nyansa no so ma brabo eyi ne kunu mmere enti mesre yesusu ma mema mmere ni yesusu ma mema enye mobo awasasi so yenhwe bibi ti sei oba kwa ware oba dada ebia baako mienu ana miensa ena odi akuru ware be ma de odo ne ani je ne fel so ebeje oba na ware no efi se sebi yese asantefo nwoma ni mu yese se obi dowa odowa yemwa ene de ne kwa so a e ma agitum ba se be ma kware oba na oba baako mienu ana miensa ada se abusua be chip in ana adamfo be chip in. But normally what they ask and they say, hey, na ukuri yesi o mami ni dada, ana o mami ensan dada. Na obane just say anya kasi, hey, nebe boa wodi. Meme bro, meme ye mobo. Oba dia wo dada dia. Asem ni ho, ba se be ma o ba na ko ware oba dia busa say, hey, nebe boa wodi. Eni anum dia do fo. Yesu ma mema mre yesu ma mema nyamobo e wasasi so anayensa no if se de odoma kuma Nyankopon na ka no eno a ne bebem se ye transi titi be film ne kika bi boma eniema meka se emagina so
Edo kwa ware anomdi wura ware mu no nye no bi na na me magina so se be ma firi na koma mu ni mu nyina kasa odo ba se bi ohu ade ayetan wono kura ohu enti normally e man na bi kura timi kasa oba we die enkanya ne so be mani o oba we die enkomfata we o enso nam se be ma do ade na be ma gi ade tumu a was sticky to ade no to say they do glue ide aso ade but a man to sa na so be ma be we nyina be wie no sebi na baso body e ketu we bi timi de dia meka ni nyina ne se ememe bre emema ye mobo ya hwa de bi ti sei se enipa tenase no de na dwene bu se oba ware be ma oboro ne so anase bia o mutrase tag be ma ne se omfa oba ne enkosi ba bia enkomo bia ema no dodo na no ananamfo anabusua etadi anade ode wadwene bu nie aware we enkosi ba bia we omfa be ma omfa oba enkosi ba bia omonye ni sei wodi nkomo ne konkonsan ne atoro ne ahoya nkomodie se ya na awade no meka sei nyame ato super gu so ne bia edi afe baako ekikiki kwa ebegu na kakaka na nyame ato super gu so na bia ebabem kikiki kwa ebegu na nyame ato super gu so na awale na atra baako mienu miensa afe de ekọ na de okan de osusue ni nyina amema na awade ne de nsesa bi eba oba na abrabọ ne na setena mu na enamfo ne nua ne hu ne se de na otise bie mu na afi de otaka ne se o wale ye die we yama bibi na ekọ ne nkwe na be ma bekọ kaka ukunu yi die nanso sadi ne ana abrabọ yi se oba ena ebo no homodin ama be ma bi asesa firi ne tibia boni bi ma ifiri se nka aseda ene abasobode sonko ne de be ma no ba be ma bo no homodin sede be ya obeje ne yere ana ne dofo bi afiri kwan bia no onamu ana enye no de ne be si kwan ya mefiri se etinimu na papa mu a na afi ye de bibi tage be ma no oba na bra bomu di omani nyesi o ware ndi omani nyesi ememe bro emema yemobo minu adofo eya odehie eya osonfo ewunua eya wadamfo eya oba ofase onana asante beruma ena oni nehie meda wase so wanya aso na watie me na mesremu se dwumadie a medi memfanya obi animtia ana memfa nkasa ntia obi dwumadi a yenyina de kaka ho na de atu ho fo na de ahye ho din na ya me dada setrane abrabo na mefiri se ye omo bi de boa be ma ye ma be ma nyemobo ana ye ma be ma mmere na ye be ye enye mo akwampo mpaebo kora efi se tworo ne se be ma na ebusua ti na se bi obi ye ebusua ti na se wa mmoa no ama na se de eni de se woye no mefiri se animu a ya na ntwayi na me de ade ba kwada bia mesrense ememe owiase nyina try se omo benya itire a ye de fa adwene ba enyi tra ye de wi adwe medamose se dwumadi anan komotwetwe eto YouTube na mesro utia na wa like na wa share na wa subscribe amonu ebiso etie bi nyame kan ho na omo ya ho de ne na onkoso tuen kwanem bye bye ye besa hia bi